Abusafo enensu asan atrase ebio. Didi anansi dua media. Nana says be menam di ho chame. Na emre atwamu nyina yegusua ekyekye asante abakosam. Ye bono tofa na yaka. Ni asrese wo so enim de no. Na wo mo akomenti ho na wo so ahye na afoforo so ehu na o mati enti enen so ye twaso ade twa wono ye ka asetena na nana prepe ene asante emma na omukoye omuye ediosunum na sisi de omados o masitena mu ewo ho adan sisi ma wo mu ene krom honom nuaba na wo a na ye fu chiche ma wo mu na fe sisika na ede ma sa allowances ene abraba na wo ebono ewo ho ema mutia sese abraba no edu bebe na abrofo no ma na ye mre chese sebeye na wo nsan enkan wo mu enchi afi yeka aturen chemwa etu wo mu ebra nana sei kojo krome etu ara nanu ewo siedo ye bi sida eti eha nana prempe ene enfo ene mba no akanpa ema utwa no ajo isupa esa chese omo ye eyi ensusu kama na eyi no hoka so pa pomiru ene kakra yaka pomiru dipa bebre etiase na kane pomiru ni sidai nti ne yesika ketwa sa tinka se pomiru eketwa ene die ye twa so eye nana prepe le tirim pobi na wo ho se sa ne medie mebo modina no maye edi amboa me manfo a me ne wo ho ewo ha eno le tirim pa de dikai eni se onu ankasa ebesua ngoma na fi no krofo ka no ni nyina so esua ngoma ohu hia enumasuam hia pa iti ono ne maame ne papa ene ni nuanom na ya santoanom ene mpanifo nko nyina ede enumasuam esi wo mani so ebra no free eyesalon eba abrofo no efa owura bia ne friend si teacher kosa sa kosei na ono so eye enkrofo a yedi wo mo efri eye enkwatom abegu salio no bi nti no ndie na woti brofo kakra nti ono na da wo mo ntam a sa brofo kasa na ono wakyerase nti ahyase no wo ma sa teacher ana kosei ana edi wo free amumasua ase 1 + 1 is 2 2 + 2 no waka 4 sa na chese ediko enim ama teacher kosa ekire ade no a fa se class 1 class 2 class 3 eko na enim no a na edu bebe no na teacher kosa no ngumasem no na wo fom kakra fi se edipa ni bi enwumanim no kwa animu na ochimi twere enema bibiri na ochimi sukenka enema bibiri enkanka nkola na omo mu no enti yedi wo mu eko school bi ade frese King's College ewo Victoria na eni de no hia akyerkyerefo a wo mu ewo nimdie na fi wo mu aben na ade ba kwa na won say ho de ne nye free na o so mu tiesika ti na prempe de cho
amrado no se enura ban nanim se ba bia koduru no yesua ngoma ho de kwa yitesika to magwae ama sabre imrisa ban so chiase ama afi otua wo school fees ede ma wo ama omo enumadim no ekwani mu pa na prepare so pen mo se wo hwe letter enya samwa ye be wi abeke kan letter si bi na ya santo e kabrofo a cha ko ade ba ko a wo mu disi ye ne su da an ha wo ho ene se ye nyinyi ne dudo tie de yesu amoma na no hobi ye Ghana mamu aban bi ba so a no se mpanifo esua enwoma na eno ye friends nine school edi papi ya no mo ko school da edi wo mu wura mu ema wo nya ni die pi no wo tim kinkan wo tim etwa ibi ana na prempe ene de manfo akoko yeye eno obi ani ha se obi sua de if se wan sua na ye kojaw se enemri mu ayi se uti wiase na se wan sua mama wo bobo pa enkanka bra se de ye fa pempo ene twere na mo bibia aye de computer so computer no kura so fe di free so akọ artificial intelligence it is a woman sua no se wa sua bia o kan chi sabre no na prepe ehuni we nti o de woman sua esi bani so pa anya no nko ebra o sua ngoma no o se amu se e wo se afi o de no ho ma awrade na ewiase mu wontimi kwata empatu onyankopon enyi bibia enti abrofo eba edi be nyamsum be wura wo mu na pepe di kai no gidi se ampa ene de me mo ma awrade Yesu Kristo ahemfo ka ho ene penifo ka ho ma ka ho nyina ede wo ho ma Kristo enemre wo ya enfu bi ka se Kristo sum de udi hina wo ntimi sum nyame ente sa onu se enfa kase bi ti se David no om do mo ma awrade sum awrade ama nei ebo omudi enti wo yo hina enka se makomenti mesum nyankopon ya ejeyi na pempene no nkrofo asum nyame pa na edu baby no ye bobo wo mo asu ade ba ko a ha na pempen ene se na owoyere no na krisosum no so a sabri no na ebra enti ebra mo bobo nkrofo asu ni nyina no na pempen ye bo na su eyi nanso akiri no utimi ekutiaye ama ono so yebo na su na papa mfane Kristo so ani akura enye wanwa se onu ade ba e friend se jo prepe onu ebeye osofo odi kai ewo Anglican asori enye wanwa se na pepe ene kofa Anglican asori ane ai kakakai ede ba ye mai emu na chese o mo fa Kristo sum eni akokora abakosem chese na ya santwa katon so anya sem kitwa kra o shem kom nyina na chese o di Kristo sum si o mali so ampa ama o man tutu o mo Kristo ye no so asi e wo kwan bia emu yebo akrani na su ewo ja obane hunkonkon edim ade hye ni monyam ene be busa mo se asofo a mutiti nkonya so ewo memu
ɛde do ɔsɛn ɛna ɛde yɛ ho ama Awurade ne abɔ wɔn asu ɛwɔ Kristo Yesu din mu na wɔn so Awurade daa ne daa nyinaa onya mmerɛ ɛbɔ mpaeɛ ebusa Onyankopɔn hɔ adeɛ ɛkenkan twerɛsɛm no ɛte aseɛ ɛgye akwankyerɛ ɛfiri Onyankopɔn nkyɛn nibusa ɛnɛ mu yɛyi ahemfo no Nana Prempeh deɛ wanyɛ saa afei adeɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a Nana Prempeh saa de sii n'ani so ɛne apɔmudene ɛne wɔn mu yiedie yɛka sɛ apɔmudene a ɛsiane sɛ na wɔn asua nwoma na afei wɔn kɔ wɔn anim wɔn hu sɛ ɛwɔ sɛ wote hɔ a wotumi edi wo ho ni na afei wohwɛ wɔn mpo mu nso so enti na nyɛ nwanwa sɛ eduruma bi a wɔn adodɔ wɔn fikyire hwɛ sɛ ntontom ne mmoamoa biara ma hɔ ɛmfa yadeɛ mmerɛ wɔn hwɛ wɔn nsuo wɔn bɛnum nyinaa sɛ kane tete nsamansama abɛhwɛ wankure mu kama afei na wɔn ntenatena ase sɛ meyɛ ɔhene nkyim dɛm tena hɔ saa na wɔn yɛ exercise na wɔn yɛ sɛ wɔn kɔto sɛ agoro bi hɔ a yɛfrɛ no bɔɔlo wɔn bɔ bi na wɔn tum nika na wɔn nneɛma bebree ɛde tenetene wɔn mpom wɔn nkɔ baabi ya nso a wɔn de agoro bi te sɛ ɔware ɛnom ɛne damenom ɛne ludonom ɛne gye wɔn ani ɛyi ɔhaw ɛne akyekyeɛ ɛne adeɛ biara a ɛbɛma wɔn ayɛ stress no ɛfiri wɔn abrabɔ mu yɛbisa wo wɔnyɛ sika wɔnyɛ fipa dam wɔnyɛ kaa pa dam mpɛn dodoɔ sɛn ana atumi sɔre sɛ meyɛ exercise metenetene me mpom bebree yɛsɔre a aduane wie ya na watena no kaa mu na air condition si so ɔkɔ adwuma mu a ɔte air condition mu ɔbɛfie a ɔte air condition mu ɔbaa a bɛtena TV anim kakra ɔsɔre a na ɔkɔda nti mpanimfo bebree ne nnipa pii a yɛmpɛ apɔmtenetene no ɛfa bobɔ nkɔkora abramono ɛfa nso so akoakoa a ɛma wɔn mpom no ɛnyɛ sɛnea ɛsisi soɔ Nana Prempeh ɛne ne nkurɔfoɔ no deɛ wɔn anyɛ saa daa ne deɛ nyinaa na wɔhwɛ wɔn mpom dene ɛnam so mpo ɛma osi ayaresabea bi ɛde ma wɔn wɔ hɔ a obi ekyi na yɛ ne yɛ a ɔkɔ hɔ na adɔktafoɔ a ɛwɔ hɔ no ne afiri no ne ahwɛ na aduro bi wɔ hɔ a ne yɛ de ama nti abere biara no na wɔn mpom wɔ den paa na wɔn ho ɔdene na wɔn tumi yɛ biribiara so na Prempeh akasɛm deɛ yɛ ɔhene ntumi nkɔ yi si wokɔ no wokura ne sika mu no wɔdɔ ɛde tenetene ne mpom a wɔn sɛ yes biribiara ɔno wɔn ne bom ɛyɛ wɔn mu no sɛ ɛmi na mi yɛ ɔhene nti biribiara na wɔn hyɛ ase wɔn nyɛ se wɔn akɔ yi si a wɔn nyɛ se sese dɛbi ɔno wɔn nyinaa ɛna di agorɔ ebi so wɔn to nwom a wɔn nyinaa to nwom no bom wɔn sa a wɔn nyinaa sa bom ɛmɛ yi bɔ mpe ebi nso so ɛsɔ mɛmɛ nso bi hurihuri ɛna ɛkeka aka ho na ɛyɛ anigye paa ɛdi mu ka kyerɛ sɛ ɛyɛ socials hɔ nom na nneɛma ha wɔn saa na nti saa afei adeɛ baako a ɛsaa baa Nana Prempeh tirim ɛne sɛ mpanin se efie ɛne fie na sɛ mpanin se wura firi okurom hena bɛn so so a woyera ɛwɔ atwa paase nti sɛ na esi biara no baabi a wo biara no yɛ a na waka fie
okay fi se ka se uja abusuafo uja adofo ebi a uja ayire ene ma uja ena ene eja uja enuanom ana obetena control ebra we nyina ekoso no na prepe ene enkrofo yi ekai se wo maja onkuro ato do ahai ede eye nanso so na omo ekai ehopa ejibra omo ko school no mu na twere no mu na kenka no omo hyase etwetwere krata ede ba aye asante na unu se sabre de secretary ba kusimwa ebe do na se be busumi yi no ene ekiri nanso na krata no ebara eba na abrofo mo de ba yen bi na uji wo ma nya kan ye de chiro na prepe etwere mo ma ene koma eye na yire no ma uja wo mo honu ebi ne no ma mo so reply no kan ni na sisi na enuanom ni mpanimfo ni namfo a na me ka sei wo mo so atwa na no wansie do nyina no wo mo etwe mama edi ebesi wo mo ebra na mo matwore ngoma etwe ekoso no afi na mpanimfo a ewo asante kampo no na wo mani ahyase egina fie se anka wo mu wadofo biwa anka eye senti ade ba po service da na prempe itirim ne se ya tra hache enkrofo pii egu enti o hyase se oni English aban ebidi eye ekuta ho no ma hwe se emfie do a o ma bedi no akwantu mu mu bibiri afiri mu ka ebetimi a onsan ma wo mo enko wo nchi ebio meka sei na enipa ni bi a o ma wu eno edoso a na ya asanto akora so eka ho ebi benifo anu mo afiri mu eno ene sabre no na prempe no maame no ne ade na chese enyini esuti na omo so afiri na prempe egusu a o twetwe enwoma ni nyina no na o ka kire abai no eye English abai se afedie eye mo dia ta ha che o mai ensan nkofi na ye nkonkohwe se if you so to say enkrata twetwe ema eto sabre English abai no nasum ema afi oyena dwene ese obesan eduwo mo aba eye asanti ebio enkrata twetwe de do so pa otwe bi 1910 1912 1913 1917 1920 1921 nina na pepe etwetwe nkrata yi ediba edikoma aban se afidi yoyi muma yinkufie ne nkrofo na edi wo bae nyina esa aban no etiasie na ohyase eboaboa oma no akra omukoye no de ne fa afimu na afi omuso akowo edi egu aya asase no so ama afi obadi stredi ni idru English aban no enim no afi omudi wo nyina a aka no esan ekofa aye English ana odo fa stima esan ebepi mu ewo aye kani gokus sabra abrofo eye sanye ma na pepe wo nyina no na omu yiketeke ekwan ediko kwase ti obedu ye no ena
omo etra ketiki na kakra na obepie kwase na ebusa se ebra obepie kwase no na ye nije anase na ya roko ene de menka ho asem wankasa iya no sebra abusuafo hu wo sere anase wo na wo so a entimi amabi na yede wo na nkase ebaaye eno wo so na tisei empanifo na wu woni de yede wo nyina na nkase ebaaye ebishie awo asante abusuafo bi kase de na prempe waba aba beduru eye Kumasi sene bi ka eka kire eka yero sabre na shen ahodo efri English bamu Liverpool eba eno ana bodomu enena namoa efri hobefa o Sudan enena namusa ababi eye oman egana no emu ebra wo biduriye na November 1924 sabra be kasande na ya satwa de ofri ombeduru Kumasi ombeduru na sembe ene sensiye ebio metwaso ewo mapawa etoso se wensu yoda ya na o comment no like na fi wasa subscribe na sensibe wakako na wasi